say one let him. And now Akwasidae edikan ewa fe 2026 mu. And now Akwasidae edikan no ye no na na afia kobi say wampem ne park ni dwabreka a wo manhia hifia na ekoso asantemawura akron and Akwasidae edikan no said ye afibia ade edikan no otumfo ye no and now aha ye butu na nanama fade nyina ye sika ani fufutuma sa wo hwe mensa nifa so a na nanam nyina tenase ewa ha mensa benkum so na nanam tenase machi ha na asantemawura yewura otumfo setu ebetena na Ghana process ahene ono so IGP ewo yentam ha abamu mpanimfo abanda dani mu asoafo bebre so ewa ha yebekọ na ye ne nanam atwetwe nkomo enne Akwasidae edikan mi didi kwam ye woni mfo kukudrofo opimiso TV mu yenko na ye ne nanam entwetwe enkomo ye be hyase e de free nanam akwamufo eho Achamfo asafoboache agema bonsu. Achamfo asafoboache agema bonsu. Asafohene asantemaya kwam wonu na yefe kutre. Yewra ya mo afinhyiapa. Afi kometu yen. Ya mo ade tochen so. Ade to yin na yie. Ena ya ade di kan santehina pagya ade na koro no aye ne kese. Nananum akwamufo ede na mo ka kire ye na ade. Yo, ene eya Akwasidae di kan Asante amamre mu adekese na otumfo tena sese obodwa ade odi ade a akom yetitena nyeye cause ose beta nachi nye bo no ho bai ye hwese ada edie no beko church ya asembia boni bia nso ensi yeji enti ye bai se be kan ewira ho enne di ade ne nananom nyina ne ama asante man so ade toche na enam se we ne di kan enti no ye ma won fi hiapa any here pa akwa pro abetu yen ye da tiase die ye se de asida so manyame se nyame aka ho ama bibia so aye prom ama yen nana afefo fra ye simu yi nana ma kwamufo de ne yenhwe mfiri mu ho akom de se odi na odi asem eni ma ne bebre na yegusu ayeye sebi amamre de etutu na ase ende ye bekoso a e kan akom eni awukude eni ade a titiriu ehia pa enti awukude ne edi ni kese enti ni mesre mo se opim so awukude bia mo mra safo na meken ho na eni ade no na ye fa sha santiman so animonyam ye ukuade bia awukude bia ye tenase so ho ena se bi asante so amamre mu no akom fekuo branda bia zo ye tenase e we quarter ye di nsem e wo akom nana ya srese ade beto ya ama santehene na to yenso ama wo ne yakwamufo nyina ya da se ya ne nana akasa asafo hene wono a na ya santeman akwamu fekuo no fekutre ya ne nana kumawu hene enso betwetwe enkomo nana opimso TV sunie wadaro mebru ya ma wade toche de yo ade tidase sire nyame pama wo ne nana no nyina nana ada edikan santehene akro no ene wa yesika asem na obeka kire asanteman Ghana man nipa ehwe wo nyina ene mayesika na kire se eye daponda ene ye enije ema nyina Ghana man asanteman sesia no sene nyame ayeyen wo de free afi dada mu aba afufuro mu no na ye wa ye bia mayen enti no ane ho aseda ene ne ye hia na Akwasidae yi ye nyina nananom ye twa ye beta ye wurachi na ye de aseda eni ka bia ye de ame otwedi ampon tie ba ye aseda mu ane wo na obi tie ye nananom kumawu dwuma be na mudidie na mode som kotokofie ninye kumawu ni nana tasma asu ni nana tasma that's right nana tasma so hene ne na ka sei na otoma ye ne nana no betwetwe nkomo kakra ye hunu owura alankyerematen ewa ha ye ne ntwetwe enkomo enso ewa ha opimso TV opimso radio owura alankodwo kyerematen oye asanteni wontoto na asante samu ase kura watena se be donhwere ba kuni otwen se ni wura asante mawura ebeba yewura yema wade tochen adento yema otumfo na ento yema nso yo bejo abua yam wakwa ba nso yema omoni asante som
Yada say ade di kan nie wo na Asantehena pagya no wo wa ha bi asembe na abeka kire wiase ne Asanteme nyina said ye nim Asante amamre mu no ya wia afefoforo mu na enani ada di kan na sabio ya Asantefo ide na esi eba ne ebesom ti eba na yewura otekoko so ene na hemfo na himanum ene yenuanum nyina ne akokwo ya beka ho na sabi ya di ada no enu ti na be wa ase na ade na obeka kire onananom Asantefo a etie ya fa ya mamre ne ya man ne ho obi o ada kura oba wo se ahenie ya abosumsu nti okwa ada a ebia Bible tia na bibia te sa ade na obeka kire o manfo afa ya mamre ne ya man ne ho de hia ama se ya nananom ne ya manum ombati ase ani se nipa bia no wonyina so pa ne no na timi ma yehu sunsunya da yentem ti ya Asantefo ide na ese ye ma ye nananom sua amamre na se de be ya womo hu womo nyina bre ewo hello agrofo ye be sere mo a ye nuadom agrofo mo twato ma yada se brepam ye no be sai akasa owura alanchamaten na ye ne nakasa no ye be hwe na yakwa na afi ye ne nananom kan ye so atwetwe enkomo ewo Opemso TV Opemso radio menhia kotokofie ye ne na atwetwe enkomo ye wie so a ye be kwa na wada roma ye mo ade tochen ade to ye aha ye di emayen ye tie phone tie pese wo da wo wadi na ya hye enkomo na se ne ade hye mu ha sende jumedie yi otoso ba Ghana Police Service nkawe kuma ya wo jumedie sunku be ya ba bedi ti e be sere embri kekre ye no enche ye ba bedi sa jumedie no enti ye be sere sa grofo afi atwa mu yi nsensem bebre ba na ye bompa se good afternoon Nananom, distinguished guests, ladies and gentlemen, you are welcome to Menhia Palace. This afternoon, we have the Police Royal ladies who are here for a brief parade in honor of His Majesty Otumfuo Osei II II. As you can see in your shot, is the police regimental band marching briskly with a very melodious tune to take their position before our royal ladies march on parade. The band appointment, we have the acting director of band, DSP Felix Osei Bandmaster Chief Inspector Gossin and Major Opemso radio so abra sabre empanifo atitire no eba no yama me Opemso TV ne radio so ni yama ade toche police from Baneba obi an fi dwomu mayen obi bia an fi dwomu mayen na ade di kan ade na de wa ba police from ntuno bonya obi anyina ho mo amukọ nya ne ntam mayen mo amukọ nya ne ntam mayen mo amuba no nyina ho mayen na ye ne na di yesra mo mamu sa dwumadi ne mayen obi bia an kotena se ene ne nsem the best Obibia, Agrofo, and Mr. Montraso Mayan. Otufoba, Obibia, what's Nasi? We are Mamreba. A football Alabama, Unianama, Eba, and Mamre who see a Bussia, so Wabahan not there, Obama not there, touching a football ban Alabama or Mafafa, Yamamre, Unianama, Eba, and Mamre who see a Bussia, so Wabahan not there, Obama not there, touching a football ban Alabama, I build the ono foundation that went to me at the aye Yawuye Bia, or minding in an or Yachare with a mamre. To baby will be a free Bia, no Mamre or MC, that's Yamame Sarah Josafo and I and Casano. Now, who said Chile Frank and Pie, now Frank and Pie Sadia, not just Asante Mera, Yerotum Force 2 and Abano. It is a CIA who said Frank and flag no. A PSCA, not just a Santa Maria, Yura Crobia Irifi, and Woma and Passage Cotocohene, for 2 force to Namekase, and Chakra, Yura Ebedruham. Cecia Mekase, Yamamia, was Yura Crop,
ya yirifi anwoma ampasa jikotoko hene ya mame ewo ya kase ya chakura yewura ebedru ha sesi ya mekase ya mame Dr. Frank amwako hene wa ha sana KMA mayor amrado a oye Kumasi propon beja so ya mame betemudi drusu ya mame betemudi drusu enso ewo ya ntam ha ana abamu panimfo pii so ewo ha enti enne ada edikan no abusafo enya seketwa eye krabehwe nananom afade efe nananom afade krabehwe eye sika afade ena nananom eye enti sa enetie the Royal Police Ladies for asantemene ewura otumfo se tu nyamekase ne santre no ato a eba enti enche yewura beba ye ntam ha enche kra enne no ye papa Dr. Matthew Nanapoku Prempe Dr. Matthew Nanapoku Prempe enso ewo ye ntam ha ye papa napo ha ye ne napo abetwetwe nkomo sesi a me papa Dr. Matthew Nanapoku Prempe yewura otumfo ne nana nimpon ane Dr. Matthew Nanapoku Prempe wono na bo a owuraba womia ewo franka tuo dibrani mu ewo afie twa mu no papa Dr. Matthew Nanapoku Prempe eti mi papa wa ha Dr. yamu akwa aba yamu ade touch sante hene nana ane Dr. Matthew Nanapoku Prempe wono na bo a owuraba womia ewo franka tuo dibrani mu ewo afie twa mu no Matthew Nanapoku Prempe eti mi papa wa ha Dr. yamu akwa aba yamu ade touch sante hene nana